papa. She said yes the PSC pa na mde brɛ wo. Me asidan kan rade. Sanya wo a nyame nam so ama se se me ba ya kodru school. Ne ni age ankasa. Woni onua wo mani age. Ye hia ne so mba yiro ho sua de. Yeah. No important. Amedase pa. Na papa masemba ko ha me a. Se se wa ya nyame ni pay. Bibi ni le ha me wo se me de to ani. Ene se me wo ba pan ni o. E friend ko fi apia. Otu kwa e ko 6 years. Maintaining kada. Ada maintaining kan no frame se ne nkrata asem nyina anye. Me mo mpae ma no. Na wono so na ma ho kire we nyina ba me so. Me dokora me ton. Minya sika abrowura sika misisa ye nchina musika misisa ye nyina na mde ye nkrata ma na koy sisi me ba mentene nka ti misira won pa bo sa ye madom eno de enye din nya me din Bible say ohene na koma da Awurade nsem sinsu na ba bia Awurade pen no tene ko nti e be bom pae ba bia kofi obi a no akoma be fie nti enye din ma Awurade kra aka ye de be compile bo aka mboto ye mo nsem ho pa me dase na me ya adom na me tene nka dia me ni se de mesia ya ma woni Awurade nya me be ye ni me dase ye be koso abo ho pae to unsu kakra bia obetum bia na ya na unsu abo ho pae na ye de na pia Awurade nti bibia be ye kama eseda wa Awurade on shira unsu ene me ko yo yeah. Papa. Now, come back now see. Papa me be ni see na me see. Na ye ti announcement yi. Chese, what our crowd nu ye then now. Announcement in the radio ndi obi ane ne de bia wuti aje nkwa radio. Ba ye de no mo kan no afa. Because mo kan be 1 hour time before class wo wote wo de no. And papa, no mo be on so e bi ko a day before announcement no kra. Many mini ayi kra na ba na apia. Fila. Mama blow. I want do. Papa what the pa. Papa say foreigners ni na ba. Omu na ba. Papa na ma. Ma. Hey. Papa. Ujimi. Papa dey. Ukosua dey na so koye ma se. Papa na I am left. Na me ka se mama nu sie. Just up and right nyesa. Oh papa ya nyesa. E ma se ma me ke o mo mba be sua de. Enye ma se de wo di no. Papa ya ka se ma me anu si. Ya bombusi. Ye do ko school se kosua de a. O ba ya report a wo ma no. E ma eno so kan bi. Papa se o munna no munna ne sua de. E na me ka se me pe obi so wo. Ba me che se ma kan wo na me ma so kan. Papa man so 18 fo. Me size no. Hey. Next time, only me kasa you soon sawi. Sorry. Ote. Ba papa ma. Papa se woni se ka che o. Osa purchase ni bi o. Papa so me de me left na ye na wo se be enye fan se me left de pani kasa nti se pa de papa de man de 80 for so nko. Pa me size wo pa me la kokko tutuma tu. Ewrade Nyankopon. Obi aso be. Ka na mama bebo aguna na. Papa mo ka o. Na ma pass the chest na ko na se ye de ma ye SRC president o. Na me SRC president. Bese na. Papa wa mo ka o. Fa de man ko. Mo ka pra. Papa ba man de mo ofo. Hey, jakasa se mo. Abaku ya wa be no mo why o baku na empono na nzena kata no ampono empono na juma nimbo enjera zwani o baku ya na juma empono nseda enswani what if you ade na aye e me sa ma me nkoda me sori mfiri anko sabi na empono se de empono ade wo ja wo ko se empono 10 minutes empono se e bedi demu benuma oh bema o wansa benuma abaku ya mfiri no ade ai oh mama hey Good afternoon. Oh yeah. Yalla do. Na no be fie ntam za. Yale no.
I corona no. I do school more. Me say a true baby me ko school say class e kwan. Dey to mama ya be fe kwan no do school more no wenye bi. Obi anya ya de ni. Wenye bi. Ai. Awa ni tria se obi ye. Wenye me ni twa na me to me see ni penny we me ni twa. Enyo na school man fiba. No of sometimes we be some bullshit question too much. Yeah. Na question we say that say say. Ebo ni busu asema na ma abo fu mu. Da me na se mpuru asema me buze ne mpuru se wo wani hu ye na mpuru me buza. Enne se bia ehye mu ne mpuru bo se ko question na me buza wo. Yeah. O se me ka say baby afa no so. Wo so obi anya bi o school wo no. Me sha na me ho tete me ba mato atwe kwa me dey. Wo sha na ho tete o. Na so me sha de me ntimi ho. Enko fa some family yen o. Oh, when they forget it. Wo branch e wo sha no so ma say ho tete o. Me. Oh, fa sorry. Mpuru wo se ne mpuru obi ampuru kwa na se ne. Na offer school no obi eni wo. Ene ne tene kan mpunu obi akone de ne kan so. Efie de wo. Ma me dey no offer me unwane nka so. Me pesa la. Ade ya le aba school no obi aba fie no. Wo se ka chem sen ka me ntra ho. Ene unwane nka sa. Ade asa no ka me ne. Dabi ne mpunu sika ne mpunu ma me tua sika ketwa. Una tua. Ha? Una tua misu una tua huska. Na se mpunu se baby a wo ko tua sika ne mpunu unya nwaduma nyina nwe. Wo be ne mpunu wo ba betena fie. So, now ne mpunu wo betena fie se. Nti se sika ye ma de odo to ho wadi ni nyina. Na ma me sabe se me fi skuma be de me die wi. Wadi awi. Na me ni mi se me. Ko ya ani ayi kura wadi sika na wi. Mpunu ka wo ba na ka se ne mpunu ka wo je ne mpunu ensesa. Sanse de eso wutwa no ne mpunu wo ntwa ni nyina nwi. Afa, o de twa me se. O be se wo ne wo betena no wadi ne mpunu sika to de ne edi mewa. Ompo so onya sika de to dwandi. Ompo Amfa so bi eni oso no. Wo yesa de tendi. Afa chon na me dey. Wo na ka na yo. Oh, afa, ifa ku ni sleep. When one pram. No be pajama ya no ne wo pajama si. Mama ni so gate no, wan hwa me pia na to abon. Pia na nto ho, na ya to ho ase. E dia no school no ka so no. Akodi sika ni bia ba wo kan wo be yese. Wo be pia na hwe ho. Na dia asemfo fransa. Fa show tim se nya de se metima ko school disika be feel. Ko hwe school mo no, mama egu school mo. Hwe, o to aduane no, omanim ni. Omani maame. Omo wo maame anka ni. Be ma. Enya ade se odisika be ko school sa de bia be feel. Se die nti. Ema we wo school mo me ka bibia. Ema wo school mo. Ofa. Ai ne boy man mpuru mame ko bi. Ofa de osen komo se. Na wo to ebi. O ko ede wo school. Ana to ne mpuru wo se ma wo. Na se ma wo, na se me nka se me no. Ne se ne bonu ye nyina ye ko school ni na ye ne ma na ko ne na. Anu unwa we me ka cho se ne nka se. Obi a me ko school a wo se me mesu adwuma na ne de me be ka ma asem nti wo ko school. Wo ma wani na ho. Wo sika na ade ko school no. Wo to aduane a na oba be gya ne maame ne papa ne ba school. Sika ni didi ene de. E se hie ni mesu me didi e se mesu me ye me de. What I say? Ma wani na ho. O mani de bia da ho. De ma me ko madam funu aba. Why? E dia obeti me. Bibiani a, why? Ene grab on so mo de nsem na mo. Enkro ye ntina za yare ya ba o. O mo so mo friend say, o mo so mo friend governance. Prasmek. Governance prasmek. Nempuru wa ya colonia. Ah, colonia ni friend. Colonia soldiers. Virus. Mama. Papa. Anope. Anope die. O se me ni ma yesere. Ntina me grass me this ratio. Nyame na mo so asesa me son. Amen. Papa se me hu ntamu di asanka mateme ba nenka. O we urade emre ne na no de na ade. Matene nka. Emre ne mu ani. Me wo ho me tekenkere me bayia. Ofia pia. Amen. Ai. No catch me say die enema nyina ayeye. Hallelujah. Nya ne pipa. Ye de urade ase. Say die dia metene nka. Cheza acha kura 3 days bi one mbekasa. Amen. Amen. Papa. Nyame ne ye de ase. Oh mama. Aseda no we urade ho. Ono no ya ade nyina. Ye de ye vessel of fire so ye. Ani nyina wo urade ho. Ushira urade dia na o kama me dia aka ho. Wanda na se mama. Papa se ye nhia wo a. Kama ne me ba ne ye be ye mobo. Di obedi kura na wo yi na wo di amaye. Urade adaro. Sese ye obi o maye me ya no kura na wo di amaye. Wodi nyame da ase. Wasa abompa ya masese masate me be wo abrochire nka. Na urade adumara ko. Nyame nhira wo. Amen. Me nyu boni ayeda. Nyame nhira wo. Amen. De bia meda wase. Me hira nyame wie ya na na wo to aso a meda wase. Hallelujah. Papa me da ase pa. Aseda ne nyina komo urade.
nti yɛbɛkɔ so abɔ mpaeɛ Bible say ye mompae da ye mrem nti ye bɛkɔ so abɔ mpae medase pa awurade a ofiri nyuma paase a oyenye no bɛkɔ so ye pa ma ye medase papa me se me ma me wrem fi da me wrem fi de wa ya ma me meka wo da bia amen nti medase ene se o te se ade asa na ade echi bia na akokɔ no bo gokroko a na me na meda wase ene me pa amen medase pa mama so bɛkɔ so akai yo Yamisha Oshra mpa wo kɛse wo nyuma pa amen amen hallelujah.